The word of the covenant you have with God. The word of the covenant you have. Amen. Preaching competitions. Now, Mr. Pay attention to me. Someone about the king. First Samuel chapter 18, verse 1. Mr. Tefriwo. Now, media besi upon fufu. Hallelujah. Amen. Mr. Sir, ye can say apamwa. Ye can say apamwa. The edikai apam kure to me. Amen. Amen. Apam de kura de to me. Apam kure to me. At the same time, apam ekura bambo. Pray. Apam ewo animunyam. For apam ewunsun sanso. 5 apam esesa tebia edi ni nipa ni okra. Hello. Hi. Wa talk in sama me kai. Enti eno na na me be kasa kiro. Why said there be a Bible na kasa fa covenant. Ba be enti ase. They say upon to me. There is power in covenant. Yeah. And the obin to me dear Radiati Sapa. Sanema meba person and young Juma Wumua, not as upon winning. The on sign upon him on signing. Hallelujah. Praise the Lord. First Samuel chapter 18. May the Crophobian answer saved from upon Dadam. I mean, the baby upon Fufu. Already the calf fly Abraham. On Abraham, Enya upon Sapam on Abraham, yan at the Bessin there. Sapam at Asuya Juma. Hello, and Asuya Juma Bessin there. And Sana on Noah Asuya Pam Sapam, a year Juma Emesin there. Nana me kosa covenanta eda Jonathan ni David die no so ansa na be si Yesu ena so die no so. First Samuel chapter 18 verse number 1 yanko say Jonathan ni David adam fufa. Jonathan and David adam fufa na one so David aye Israeli. Jonathan so the same thing. Jonathan ne papa ne so ofiri Benjamin abusuam. Watomu chemi every Benjamin abusuam ana David so papa ye friend say just ono so eye Israeli ba ono do free Judah abusuam na ti asemwe Bible mu ni Israel na was with him e Israel eye the tribe of Benjamin by the tribe of what Judah but time David eye nyiriye nti anya ma so ebedi ade eno na Yesu baaye obeko tu se ebra odi adefo ne akokwa no wo ye ne menyina so de ewura enso ne bia na wo ne apantem enti so eso adwuma ni ma ko sensa David benyi no abeti na ade amen now time so him or abofra ne fa ni Jonathan mucha so ni o or abofra ne fa ni Jonathan I was sanka so ewura sabo fani ne dina ade wana ka ba be ne chi edi him ba abofani yiri ya o ba ko wa one ne yakọ ba bi wona bia so ma no be kase e Jonathan ba time ya wu David na David susua o yiri no Israel amamre sa wo yi ofiria ya ma won tara man yi all the days na yan kase dimo yentum mbone etobia baifo a sa yensina boy ne ko sikro na chi so bi wo free damfo etwere
wɔyɛ pata apate ɛdɛm bia wɔ wɔn a ɛde kɔto kuro n'akyi eti David time ɔwɔ pa wɔn na no ɔfɛ ne mmaa baako nan ɛmaa mmienu ɛmaa Abigail ne Suria ɛna David tɔ so 7 ti David ati mma ɛyɛ mmaa ɔna yɛ youngest boy a ɔwɔ ne mma ne nyinaa mu ɛyɛ ahena Abinadab mu ɛyi yini time ɔpɔ ne hwɛ abɔfra n'anim ɔtee sɛ abɔfra ne nsi ne Israel nti ɔso ɔkɔtɔ ne kyɛnɛ ɛban ne ɛyɛ ne kra nsa because akora no ho ɔfɛ nso yɛ ofiri tana ɔde apɛsɛ ne sɛ ɔso ne ba bɛyɛ ɔhene ɛwɔ Israel tɔ ɔkwa mpɛ so bɛbu mmara a ɛda Israel so ɛna ɔfɛ enwan ɛma abɔfra no ɔde ne kɔ deep forest baabi onim so ɔkɔ a ɔmba biem na yɛ ɔno papa na ɛbɛhyɛ da sɛ ɔɔku na ɔtɔ no atwene nti wɔsoma abɔfra no ɔkɔ na wɔama biem a na wɔama na ɔgya abɔfra a wɔbɛyɛ 17 years ɔgya nnwan bɛyɛ 100 man sɛ ɔmfa nkɔ David ɛkɔ no na ɔbɔ mpae wɔ ne tirim Awurade ka abɔfra no ma ne kɔtara awura mu wɔ ɛhwɛ nnwan na nnwan no bi awu ɔno amu so ne kra hwee anka no ɛfiri sɛ na Awurade bambɔ ɛwɔ no so amen meka sekit paa kyerɛ wo deɛ na nam di ka ne ne wɔapam ɛnyɛ Jonathan ɔne yɛ Awurade ɛnti time so ɛgu so a ɛdi ako no one day ɔmo kɔɔ wɔ ɛna ohuu David muntie sekit wei o ohuu David na ɔyɛ young boy Bible sɛ n'ani bɔ n'ani sɛ yɛ a ɛna ɔsɛ aseɛ dɔ abɔfra no ɛnna bɛbɛka ahintasɛm bi wɔ saa message bi mu akyerɛ wo ɔdɔ abɔfra no ate sɛ ɔno ankasa ne deɛ ne kra hello ɔdɔ no te sɛ deɛ ne kra ntamu nsɛnniɛ ɔdɔ love the word love ɛnkɔ with personality ɛnkɔ with body ɛnkɔ with carnal things na ɛwɔ ɛnkɔ with what soul tiyasu da ɔbɛdɔ yɛ no ɛnyɛ yi nipa bi awo yi eti na ɔbaa yɛ ɛnyɛ yɛ body weight ɛna ɔbaa yɛ na ɛmɔ yɛ deɛ yɛ kra eti ayi wɔ sɛ abɔfra ne dɔ David Jonathan dɔ David te sɛ ɔmo ankasa ne deɛ kra muntie bi yie love ɛnyɛ body asam tí a bɛ bi a bɛ kasa so obi ɛhyɛw ɛkasa ɔdɔ na ɔhɛ o personality ɔpɔpɔ utuntum ɔkaseɛ ɛna ɔde dɔ wa it's never love because I know ɛtumi yɛ dɛ ɛsɛn ɛbɛtumi asesa at any time but we have a question ɔkra ɔyɛ tuntum ana akɔkɔ ɔkra yi titi ana titi ɔkra ti sɛ eti love you can never describe love amen ɛyɛ personality wey na mi tɔ bi a mi ti na describe o fain na ehu ne kra da ɔkra ɔti sɛ obi ni wɔn hu da ɛna obi tumi atati this body ba ne nka wɔ kra no ɛnti sɛ obi yɛ krepo la wɔn sɛ ne kra ɛnyɛ krepo ɛyɛ normal sɛ obi yɛ krepo a obi yɛ nifirani obi yɛ pata na ekira bi ni mu no ɔnyɛ pata ɔnyɛ krepo body wei house na owu ɛna yɛ krepo house no ɛna yɛ pata ba so na bi ni mu ni deɛ na wosa na wo din bi a wosa di wɔn mu grampo ni wɔn nim sasa na ɔkra na yɛ fɛ no ɛwurade nfa ne ni kyɛ bi amen nti ɔdɔ nyɛ sɛ break ɛti sɛ because our friend David no ɔnyɛ ahwɛ wɔ Israel Jonathan nim ne da baba yi nso ohun no eti wɔ kyerɛ mu ɛsɛ ɛnyɛ ne personality no ɛna ɔdɔ no na emu ɔdɔ abɔfra no wɔ ne die mu ne kram because ame mi tɔ mi tɔ survivor ɛwɔ ne kram na mo sɛ n'ani afira mi da na mi nya no ne kram ni afira ne kram ni afira eti yɛ sɛ the love is still working. Amen. Tuwatono, ekisa onwa kasa ne kra. Afi to aso bla kote si so ase na one so kasa wie no. One so kasa wie na yo ta kra tete David kra mo. Na Jonathan ekra. Mama homa. Mama homa ne pamie ni. Ka homa ni mami. Ana ode aha. Kwa de
nipa mienu eni David na Jonathan Bible say ebra oguso na ne kasana ne kra atete David kra odono e chiche omu kra ni bom say e tambum aye one it was say after he has spoken with Jonathan their soul connect connect someone in what do you call it intimation and answer combination now I'm mixing up a connective accusation I can't go but I'm not just you now they cry and they do not cry they also to move because in the body me want ya why am mommy but me I said me tona me penasa and so what this be behind na the young sin papa exactly no one tells you and it never power Jonathan you know Jonathan you know but Bible who David know although the sound one kasa nekra no kuso ne kasa no na nekra atete ne de ho to say verse 2 na so fa no dan wala na wa nansa na ko na sa de na hu David no bra wa ma kwa na ko fie bi mo jabi ana ko ka nsa bra David me to and me can confess because of love no be say e keep ne tuna ho ntino me be say ye apam covenant wa to mu ti ha you first love me be can take you place and the Bible say settle down for settle down for we are saying let me ask you say e dey ba dey do hu we ho ayaya no fe ayaya tenten no ayaya mpa peter e dey ya say na body dey kai akoye and he first love us when he come to our friend before covenant and the love of God genuine at the heart of that after that can make me a Peter money they get about here covenant to a flower of honor Jonathan I love you and your body and your love here your hunamu nemu me talk to say me ankasa me kra because I am afo ya kanya boom if ya apam because of love nti me pesa ya ntam abetete that's why who about our bontia no ka tell say me do the back from me love no and say good ni coffee na makoye agreement makoye apam say the be ya odana mu won entam timi ya kai ente na why and also ban where the guy who nansa ha was what the said the krana and some of the big people jom said that any ma obey me say me wan mo hwe ma me na wo no the guy who nansa na kasesi me wa wo hu ni dada no we kan do so kasa no da krana no wa flash ba ko she wa dan ki teni sa and say if you walk on massage just tell you now we born home pie say but the ma the who ye abemu and say na be ma putino na yakoye covenant yakoye apam yakowe be together because me who that it's about the two that you should be asking say the fact that they also consider and that David will be a problem it when you back also hit back I don't know I one second Jonathan anything I don't know why 20 the one when you and you can class no at the same time Israel just living the way you're here for and the Ghana down for far your funds can in here your quality pen and you are one of a champion was Ubenya akosi bomba kame ba despite ba afara na fonda sandona ba wona me na ne ko fara mfo ko ba mo ko su na wona bi na akọ ba mo pan down ye na hobi me wa basempa ti ba ya ho pan down na ho da mfo na nya ya le msa ko na kana msa asa da mfo na wo ya pe mu nwie mu na kana msa ni ba ko ya da mfo
for. That's it. Impossible for him. Mama, Madam, Minya. And he said, I didn't consider factors here, and that he will never show his love upon this earth. No consider factors here. Verse 3, no, say, now you're not an David from a puppy. After Jonathan, and David, I can't take place. I want to who time. Upon come, and who try get agreement is an agreement. After Yamba, upon and Twasso. Was it? Upon the moon, was it every say? Every say, not on someone like that. Upon the sound one cassa, Negra. Now you're the thing in the battle. And the first happened in Jonathan and me, David and me. Yeah. David is one me, Jonathan wine. And so I say, may God understand me and okay, it's now. Was it he loved him as himself? Upon the sound one cassa, himself. Now says what to say, Jonathan. And then we know why any family you name passay. Because they have one soul. Omukra at 10 of them, say, yes, say the boy, Jabet. Now you tune us what your friend said, you know about Baku, or Suda, Chinja Baku. Kisade or Tom, the captain, sell a crap. I don't say, no, upon your ability. It's not anything but a career or cinema. I was cinema, then I was like a Dibiba. Why you invite a career, son? And you tell me, you what more say, Father? SM, Batakali. Bible will tell you how wedding. Joseph Sabatakali, living in the man. I was such a Batakali was out of the SM. So almost a police in me, as a police at Adia, Metama de Baku. Who now yen sounds as a Nipapo, because of Taliban, and Sinani Papua, nothing here at Adisana, yen sounds. If you are tired, garment in the Bible, and describe the type and the kind of person you are. There are so many clear back, and Sabbath, I am here for that. Hippo, so Bobo Papa. The Bible is happening when you Sabbath. And when they say competition, but your son, when they make that say, media may you order more, may a soft out of what the Maba, and you are tired, yes, I'll bless you. And when it's a soft was of when you are, but next day, mobile, Saturday, as I will throw it in a damn more than or be ever said, Sasa, why am I so famous? That man was we at a yes, and he said, what can I say? When you are not Jonathan. On another one, I told you, no, was it an entire Kodun Canton in Italian? Was it? I was saying in Canton, Nini Tabia, and Canton of Kupasa, Bible is not the well of God. Now, Kupasa won't come. Now, no one now, Chan Canton, you family, and San Canton in the home of power. Now, Kupasa. Jonathan, Bible says he released it on the man, David, that day. Because if you leave for no good grant that day, you are the day you meet me here, that's the power of every farmer. Then granted. Shout to me, the Bible says that day on the man, David. Then the third year. We just tell you on the man, David. Some more, as maybe ya, now I don't know, sir. Oh, no, only boom, not so when you should be. Now, for me, should be. Bible says, I tell you, what a man. Oh, we are having the best. Now, possible best. Or tell us, I come on and clear because Bible, I was more best than all my truth. Or second man, now the Pumia, Ukraine, I am in Sasa, or the man in top of every side. On Rome, and the idea
Am I talking to somebody here? Covenant on a team. Omo de nyama si. Owie no tan kwan se David. Afei de to so bi me papa opewokum. Na mo de mu tiasem wi. Se yam pase. Eto eyam kraniema. Apam yam kraniema muntie. Me papa bi ko me tinade. Me yo hene. The whole can mama paneme. Na me papa boni timu po. Afa ko fra we won na me panyi to sale. Me pie na ma beka David. Me papa say no be you say tigan. Every say we want say say papa come David at the Sunday why there no come on one chance. Hello. At the Sunday we come on one David. It won't ma pint. The other papa plan for David who be a so and all plan fan. Covenant na amo papa mo mbonyamba ne fe so mebo semko ma no obo semko na ade ni firi papa no so kom na wa plan so obeto ajan abo David na so legends of papa pe so wuku oto ya ne sinje piwo na kiki omo ti si wura mo ko hwe na Jonathan ka chansa he ye ba bebe mo se ma to wo ato emfa ho ọ̀nà ní papa ní nàmbà ọ̀pọ̀ dẹ̀ kọ́ 19 ọ̀pọ̀ ní fa àwọn àwọn àfẹ́ ní papa yìí sẹ́yìn David ayé afa sẹ́yìn. N'adi yẹn sọ ọ̀pọ̀ ní fa David hó bọ̀ wọ́n ní sẹ́ David náà mú ẹni gyina ní nkyɛn mu. Ebi sá sọ wọn Jonathan wọ́n mú hàn ẹ̀yà wọn David sọ wọ́n mú hàn hallelujah. Because of time so be so me no na tweni no aye pa me no be ya pam na sa pam e me di tweteta e moja apam na no be ye e free that day be ya sa pam wo be yi pakise wo mu na investor le pie abe wo di Abraham na Abraham o ire Sarah so na ya Sarah because of that covenant enti Abraham e wo bambo mo de mo sali me ya ko pro lot ne na se ko ba Abraham bi e no tina pa Abraham so Abraham is because of our power that didn't quality and as well was second Abraham also a very young couple or Pala one or best strike and the entire Abraham near man. Or the example Abraham here, Sarah, you know, best or him what the power won home. We need to have any Abraham one pound. Are you ready, young woman or about 1, 2, 3 or when I second Abraham beat to Obama. I said, Master, what do you want? I said, that's how we use a wee young woman. I said, I said, why? It's because I have covenant with his husband. Amen. Yes, ya bedi Kristo edi asem. Yes, ya bedi mo edi Kristo. Wo ji na dinam ni ho. Upon conditions, upon pambo, mewa. Upon temper. Say na pambo Jonathan ni dem nya ya academic o simple. Mewa, o simple. But let me ask you a question. Yes, we have covenant with the blood of Jesus. Jani Yesu wa pam. Ebi se wadi kan do ye na wa frɛ. Odo ye wi ye, o sa mo se dia. Odo agofa ni wi ye, mo na sa ye den. Afrɛ no, e do pa ba Yesu odo ye nyina ti. Wa mo na sa ka se wa mfrɛ mo ntumi ye den ma ne nti. Nti second sa wa sa frɛ mo ba. Afrɛ mo ba ye no se o do na mba. Wadi opɛ, o wa so pɛ. Wadi tu wani na si yo me no. O ma mo sa so no wa kan na ti wa de. They will pay and they will pay. The free Sunday on Apam goes with the strong and the weak. They will want to me and they will to me. And to what I didn't do so, I don't know where yes, I'm all about. And you can't tell set. And now the hood of 20 times. And whenever I come so fast, I don't need that for. What's it okay? You have that under 6, 7, 4 or so. Or can you say, I face that for me? No woman, Apam.
de bɛka to sɛ afei no mene mɛpam apam yɛ foforɔ renew verse 1 enti ɛwɔde di ka to wiase wabɔ ɛna wabɛgye n'adi ɛna wɔn asase no wakyerɛ wo sɛ sɛ wodɔm ɔno so dɔ wampa sɛ ne kra ɔbɛ sɛ woba baabi a wɔte sɛ obi nnɔ wa bra baabi a wɔte ɔno bɛkɔ hɔ ɔbankɔ ɔso wɔdɔntɔ no nkɔ straight to heaven new Jerusalem a nipa bia wu hɔ da bɔnsam to ɔyɛ to nama but because of love ntɔ so ɔno bɛkɔ bie ɛna ɔno waka ɔbɛma ansa so ɛnsesɛ yɛ woyɛ yɛ sɛ wo deɛ na woyɛ dada baabi a na wote dada nneɛma na te dada nyinaa wotɛm because of that covenant ɛna ɔno bɛka kyɛw sɛ sɛ wogye so bia ɛne mfi saa bee ni kɔ ɔno ɛne bɛkɔ ɔko ma baabi a na bia wotɛm paa wɔne bɛkɔ ɔko ma baabi a na bia baabi a wokɔ baabi a wo papa na ɛma ma example baako ka no ɔhu sɛ obi tɔ ka ɛsɛ akɔrɔ nso nkɔyɛ deɛ complaints fasa deɛ complaints saa complaints no nkɔyɛ no nsɛ ɛte sɛ covenant wọ́n yóò sẹ asẹsẹ ní sẹ ẹsẹ káà ní nà na sẹ ẹkọ ṣìyà sẹ ní mpọ ti sẹ tiẹ tura náà sẹ akọpẹrẹsì náà ọkọ yẹn ti ẹbẹ tó fúnra yẹn ní hàn náà yóò tẹ ẹbẹ tó fúnra wọn bìkọ ọdún wọn kọ yẹ àpam èyí sàwọn ní ẹbẹ ní wọ àpam a wọn ní sẹ ẹnka wọn bẹ fún mi wù sẹ ẹnka wọn dà wọn bẹ dà ẹfiri sẹ wọn dà nù mímúra ní ẹbẹ ní tẹmí nkyẹn sẹ náà wọn bẹ yẹn. Amen. Because I'm a little bit of a couple. Everything is a camera and it's a camera. Every time I know what you're about. You never know what Pama will pay. Only declare one pay and some. Why not I got Pama is one ten and eight? What do you know? They are the community of only in a pam. Oh, in winter. I have a crack. And so I can't see you. The winter. I don't know what coming on any year. If I was so, but I'm sorry. But here I got to winter. I said, I won't have a training. No, you're training for you. Today, I say, Hong Kong. I said, more Brahma, for our mommy. One hour now after the boss, name what they bet. And this cow, I saw one of our own bar for the young cool to know. I don't know possible come from me and said, present yourself as a living sacrifice. The preparation was upon the TRC. Because I mean, no, they're not coming in more for the young. Why not our area? Nay, any cool, what else for you? Set our man from now, Niku by my one to a ferry. What in one bar for the Yaman? Anyone woman in that so come on. The young, that's so come on. A video when a woman everything. Yeah, that bar for the Yaman. We are Lydia, and you present yourself as a living sacrifice. Now, it's half for the year anyone. Was it sound of one woman? Sound of one of the other form of what happened. Only ever fall into the garment of Christ and even our worship. The garment in the day, but Kalina, Jonathan Yumano, and the Christ, the garment is the first one. They were the woo, and then a general a few of a fire in the Bible said, woo, Bible said, yeah, now. Oh, Sata, they like a boom with a Yumuna, and then a fee, one who be in Sata and one firm. Bible so that one at the shame. I don't do so young to I don't have fire. If we say, oh, we are wonderful. One for someone. I know you are fast yet the jam. The wood have someone. And I didn't tell an Indian. Some of you being all of you are not a good attack in a summer. But we being no one said, garment of righteousness. Woman, no, so young, my dear, the argument will be what they say. If we say, you're Huna, you're whom. But the other family are not for see whom.
asɛm bi esi Bible say ɔkɔɛ ntoma no bodan mu ntoma na ɛkata ne fam ne gu hɔ wɔn nan badeɛ ɛkyikyiri ne tiri deɛ na wabobɔ ɛna da baabi mu ne wasekyerɛ na ɛfam deɛ ne gu hɔ wɔn nan na deɛ ɛkyikyiri ne tiri deɛ na wabobɔ ɛda baabi kaa ne tena hɔ ma Jesus Christ down ne tena hɔ ma church there is no church a yɛ perfect yɛn nyinaa yɛ wɔn nan bɔnne ɛyɛ de baa na emu the perfect Christ a yɛ bɛ bɛ sua no ɛno ne ntoma fɛ so na yɛ abobɔ no eti deɛ ɔbɛba mo dan mu bia saa ntoma ne bɔ ɛno nan no ɔnso na ɔnto na ɔbɔ no fɛfɛɛfɛ te sɛ deɛ da hɔ because nipa deɛ bi a deɛ bɛ nipa yɛ nipa ayɛ wɔ ni nti ohwere wano ɛna wɔn adwene si etwa nipa bi a wɔ nfifiri so a ɛnyɛ nipa bi yɛ nipa bi akasa. Ɔyɛ perfect man. Obi ɔne Christ wa pɔ deɛ ɔtumi. Deɛ ɔne Christ wa pɔ deɛ ɔbambɔ. Deɛ ɔne Christ wa pɔ deɛ ne di asesa. Asa wo mi wari wo sɛ sie ya. Ebe fɛ ɔmi sɛ asante. Saa de bɛ filɛ o. Ewa. Ne asa fɔ ɔsɔfo maame. Yɛbi tuma fɔ Amos. Saa o de saa la yɛbi tuma fɔ ɛsoro saa la. Bama okun bi ni sɛ. Nti bi tuma fɔ ante dankwa. Ewa. Ɛna woso de sɛ wukuru sɛ bi tuma fɔ ɛni sɛ Susana. Ewa. Ɛdɛ same thing na. Nti fi wa mo bibi a wukuru ɛyɛ ne deɛ bi a woso yɛ a wokiri mu sɛ ɛyɛ deɛ yi. Woso deɛ. Ewa. Nti wuli mi sɛ New Jerusalem ɛyɛ wo deɛ. Ɛna atoto wɔn asesa. Wonyɛ serious. Ɛnyɛ ampa sɛ ɔne ne wɔ apam. Ɛnyɛ ampa. Ɛna nka wo ne Jesus ɛwɔ apam. Wo ne maama wɔ apam. Wo papa ne maama. Wo boyfriend ne maama. Ɛna wo sɛ ɛkɔ sima fi akɔpɛ wo sia. Wo ka obi a ɔbɛgye ne da. Sɛ me boy ne maama. Ɛna ɔbɛdi sina bi bo sia so. Wo pɛ sɛ ɔsɛ pɛ 20 million. Ɔba sɛ ɔba ayɛ tɔ ɔnyɛ no ɔnyɛ no ɔba. Hello. Hi. Enti sɛ me ne Kristo wɔ apam a masa me kura ni mo nyam me di sisa. Enti me satira ya baabi a me tina asase yɛ fɛ me sɔfo. Sɔfo Kristo ni. Atɔte na me ka. Enti wɔ sɛ wo nka wo din ɛsesa. Bambo bi ba wo so, ɛni mo nya bi ba wo so, ka wo yɛ untouchable. Na polisi ni sɛ mo kukura sɛ deɛ mo sɛ polisi apa ni mo soro wa ɔboa. Ebi so na nka fi wo na yɛ hu paa. Bana police were called into they can't to me what into be a slow because every to not be to the bomb. Who got to be a commander or man to on the tire so need to revenge. Now, all the way who take us independent to watch it. I want to tell the more the to good time. Call up another phone of one nice to our only thing we got one and tell on chill. Already now, only with the young man who's carrying the ball. Obi ekule tu anu papa usuro ese bi ba ni to na boba eni finally na de wa pam na no pe ka wo ye bu ka wo dia sa obi apesa Yesu ba ne wa na ba no se bra yi da fo amo mo fo ai fo amaya wo mo ho big piece Israel fo pam ba so omu hu to mo so amo sa ti de ke se bi sa say that what was a kind of idea you wow for you but so who the kind of so and to give your photo move for it some say yeah they play myself those were near you happen I think to give you for all for apam so many say so community apam on to me and me kuro because I mean to me pass can and work before that nyami bi epano nyami bi tumu nyami bi no wa pa e se de sakama we mo pa mo ko do mo nsi e mpra me hanga wo fi mo bi nyana bi so wo di na no ya bi mpra me hanga ko ma rika police mpra me hanga na ko profo so bi ga to say
Yeah, yes, anyway, because it was. We can't plan on this. And that's what you have come for walking and more and slow. Amen. Can't you not say keep the covenant? Keep the covenant. You have with Christ. You have with Christ. Amen. Amen. And to be able to know. Wapam e briki because the man is up with the briki if you gugu e twan e to be a ware Christ awodi ka do abayo wade o hieni ba skandi say abayo wade o da so nam e mema foforo den apam ni what tell so na e boni no hey tina so abaifo tina so agombone tina ye bibie ni tina woni bambo abra bi ka tell o so so e bi sa sa sam tikam na e ko speed ya no da Today we say that matter. After the truth of God, I don't know what they make. Today we go to a battle for them, and the family in the family and son, Philistine and Israel. I don't know Philistine and I don't know Israel, and I David and Goliath. But what you know, when David Goliath was telling war, say David and Goliath and Goliath go on. I can Israel and the Philistine can overcome Israel. But the God of Israel and the God of Philistine here, why are we in? Philistine apostle, Thomas here on the medasi. Akoya kopen mwasem. Wamfa mi David so. Wamfa Israel ko pono. Obembo wura David. And of David, onye jina ho. Na me fa wonye fans. Fa wono, fa numpe. Nyanga sa mefa in spirit. Them prophets of God. The